NDC mmaban mu bio. Me, I believe in that because mmerɛ bi bɛba, the Ghanaian child anaasɛ the Ghanaian citizen ɔfa ne card a, ɔbɛkae sɛ, ah, aban bɛn na ɔba a power ɔyɛ nhyehyɛeɛ ma Ghanani biara, temamuni biara ɛnya ho mfasoɔ. They will ask na wɔn ahyɛ ase abɔ health insurance, metro mass, drip machine, free education, cocoa rehabilitation, another fantastic job, cocoa rehabilitation. Ɛnso na baabi a yɛyɛ rehabilitation amanfoɔ di ho mfasoɔ no ne akɔlu soɔ ne akɔlu soɔ. Hwɛ, mekae paa sɛ meyɛde me ato nsuonsuo na party secretary na melu so. Ɛnyɛ yi sɛ o aduane kora nyɛ wo dɛ kaya so, ɛnyɛ yi sɛ saa o. Nti mehu mmeranteɛ nom ne nam na ɔmu di atɛ wɔ platform so ase akɔ wɔnyɛ election da na sɛ wakɔ election a, wakɔ kɔgyina police station na wulu so na wokɔkɔ mu wo so tatatata kabɔ sɛ nneɛma yɛ tu ka wohu panyin a ɔbɛbu no. Nti mekae so, left to me alone, sɛ yɛnya opportunity ba power, this first class ne ɛka ɛyɛ ɛyɛ, ah, but mpanimfoɔ sɛ yɛyɛ deɛ hia, nti yɛn nkɔnkɔ hwehwɛ deɛ Ghanafoɔ hia no ne yɛfa ma wɔ mo akɔ bi ti ɔdze fa ma wɔ mo. Wɔwɔ General, General, I'm glad me na kae so me wɔ ho sɛ ebia yɛ ka hwɛ amanyɔ sɛ mo ho mo de ma yɛ mmerɛ mu kakra. Ghana wɔ ho wɔn sɛ de last 2 years, GNPC, Ghana Psychological Council survey ne yɛyɛ yɛ no na yɛwɔ about 85% of Ghanaians a na mentally no na nneɛma ɛnkɔ yie. Watoma se nti Ghana no amanfoɔ nya hu yi na politicians no bebree yɛ ɔmo nte aseɛ. Sisi ano ɛwɔ sɛ wɔasɛse based on ɔman na wote mu no na sɛ ade a ehia me kurom futafoɔ no pana kuromfoɔ de bɔ ose. Ti development is about sustainable. Sɛ wɔnhwɛ saa nneɛma no a, hwɛ Bawumia, adeɛ a mepɛ no asɛm sɛ ɔma politics yɛ ɛyɛ anika, ɛyɛ akɔnɔ, because ɔma ɔama mpasere aba Ghana yɛ politics mu. Oh, ane nti na meka, hwɛ, obi a ɔyɛ si ma menka nkyerɛ wo. Oh, ɛna meka kyerɛ wɔ no, hwɛ de anka wɔno Bawumia nyɛ politician, wɔyɛ administrator. Oh, okay. We don't need administrators in politics. Ɛna m sɛ sɛ nti anka ɔnyɛ leader. Anka Kennedy sei no na sɛ mode ne ba a, wahu na sɛ bi a wabɛyɛ president ɛde ama Ghana ana ɔredi NPP na sɛ wɔdi wɔdi allow him. Wɔdi nkunim a, tie, ebi a Kennedy adi nkunim na wɔde Bawumia akɔ ebi a art industry no. Art industry. Ɛhɛn, so ɔnkɔhwɛ so wɔ hɔ because wɔn sɛ Bawumia ama nipa etumi sere because maame nka bibi nkyerɛ o. Oh, dem yɛwɔ Ghana, tie, ɛna ntina mɛka yɛ ni abere. Are you tagging him as a comedian? Oh, that is what I'm telling you. Oh. And Ghanaians are aware of it. Ɛnti na NPP fo mpɛ sɛ ɔmo de Bawumia bɛba no. Former vice I'm president. telling you. Oh, David. Ɛna ntina mɛka saa yɛ se deɛ ni ehu ni aso ati edi ho adanseɛ. President etumi kɔ gyina badwam na akɔla 80 years etumi ka sɛ bɔ abɛn, wabɔ abɛn. Okɔ ɛ ɛ Bono a yɛayɛ steel ama no, bɔ abɛn no, wabɔ abɛn. How president a woyɛ serious a w'ani abere, yɛka NDC fo ani abere, yɛka nkɔ nketenkete 24 hour economy ɛne wei sɛ yɛbɛyɛ ama Ghana fo no, na wogyina stage so anka kramoni na wɔn sɛ sisi fia wɔ sisi fia no bi na ne nan baako si ha na osi ha. Ah, ma ah, me nua kae so ɛnyɛ sɛ mɛka me ade a mepɛ na san sɛ wɔn sɛ 2024 wɔma politics no yɛ anika sɛ kramoni paa a ogyina stage na wɔsɛ mewɔ sisi fia no bi. Me nua kae so ɛntɛnti na mɛka sɛ wɔyɛ serious, wɔnyɛ serious. Nti sɛ nka Kennedy se na NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo de ne ba no, wɔbaa na ɔde Bawumia, ɔno de administrative deɛ ɔyɛ good, na nka wɔnyɛ art industry no ebi a minister ɛwɔ hɔ, ɛno bɛboa no asen sɛ wɔlead the NPP political party. I'm telling you, wopɛ abɔ bɔ fa to hɔ nnɛ, meme ka no Faith FM, 2024 sɛ nka Mahama ma mentena, wɔntena ase na me ne Bawumia mmra. Oh, hey. Sɛ NPP foɔ san de Bawumia ba, me ne Asiedu Nketia mo ne yɛ party stakeholders no bɛkasa ɔma medi president wɔ Ghana with Bawumia. Wonim sɛ Bawumia, NPP foɔ de ne ba, NDC foɔ yɛnyɛ campaign bia o deɛ ne yɛyɛyɛ. Pɔpɔyɔpɔ. Na ɔkora na mɛka akyerɛ no, ne voice kɛkɛ, ne voice no ɛda ho wɔ hɔ. Yɛbɛbɔ, yɛnyɛ campaign bia, yɛbɛbɔ Bawumia voice because ɔna mi ehu ne Ghana ha sɛ if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Ghana fo ɛde to hɔ tiɛ mmerɛ a ɔpɛ president no, fundamentals ne ɛte sɛn ti exchange rate no expose no kasa. Ghana fo sɛ I have the inflation and the key and lock to ɔbɛkye na ɔde key na akɔma IGP ti. Ghana fo ebisa nsɛ na asa key no ɛwɛ to nsɛm a ɔka to hɔ no nnɛ kae so before sɛ yɛbɛ. take you sɛ woyɛ illegal immigrant sɛ yɛde wobɛgyina court no, nsɛm na ɔmbɛka no, emu bi na yɛbɛte ayɛ adanseɛ o. Bawumia have no credibility in Ghana politics. Wɔntumi. Sɛ Bawumia san ba a, NPP, I'm telling you, will stay in opposition forever. Party no kura bɛgu. Kennedy ba a, wɔntumi nwini koraa no a, ɔbɛma NDC, ɔbɛma yɛ tough time. Why Kennedy? Kennedy, me me hu ne sɛ in politics wɔyɛ serious nsen Bawumia. Oh, okay. Ɛna Ghana fo adeɛ a sisi a Ghana fo mahu wɔn sɛ wɔn pɛ obi a ɔka nɔkorɛ. Even kura na NPP foɔ wɔ aban mu na Kennedy ka nɔkorɛ. Wɔn sɛ ne nsɛn a na anka wɔn pɛ sɛ wɔn de asɛm hyɛ n'ano sɛ ɛ ɛ Mahama mamu no hu ne sɛn a ɔsɛ it's too early to ɛ ɛ judge the man 10 months no. Wɔyɛ very intelligent man. Meyɛ psychologist nti ba before Kennedy go sɛ ɔkasa no, apart from thinking no, he also reasoning. There are some people, they think but they can't reason. And before say you can make an informed judgment and take the accurate decision is based on critical thinking. Nti Ghana deɛ mɛka no sɛ now we have been able to emancipate ourselves from the mental slavery. Kadiaka. That is it. Nti first no sɛ ɔka ɛna NPP party no na akɔyɛ slogan no, nti Ghanafoɔ kɔdi saa nneɛma no akyi. Ba 2024 a, Ghanafoɔ ehu adwen bi a NPP foɔ ɛkyee yɛ adwen no ɛto prison no a yɛ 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 yɛgye yɛ ho no. Wɔn sɛ mɛka sɛ yɛ yɛama ɔmo gap, yɛ ma ɔmo distance. Wɔn sɛ NDC yɛawe pɛn, but wɔn mu deɛ deɛ ɔmo we pɔtɔɔ. Mese Bawumia busuani na mɛka sɛ ɔkɔpɛ toilet prefect kora, ɔbɛlusu. Wɔkɔ school apa ma nkɔpɛ class captain, yɛnto ma no. Hwɛ adi nti na mɛka wei mu nyinaa. Nana Bawumia baayɛ no so, Ghanafoɔ kan sɛ NPP foɔ ayɛ adeɛ, wɔn ayi akwan saa drones no de geta ho ahwan. Me nua kɛyɛ so mɛsia me me mewɔ Ghana Card na sɛ menya adwuma anya Ghana Card mfasoɔ ɛyɛ den. Makɔ free education, ma makɔ sua adeɛ sɛ mewie school ama ba no me nidi mabrabɔ nkaeɛ no wɔ menya adwuma anya free education mfasoɔ ɛbaa so ma me na yɛ deɛ he. It's about the motive, purpose. Yɛgya nipa kwan eduru baabi a ɛwɔ din nti nneɛma na ɔbobɔ sɛ no nti Ghana bɛyɛ world class no, sɛnea agya no akaeɛ no ne nyinaa sɛ ɔmo ayɛ adeɛ a ɔbobɔ so nyinaa a wɔsɛ bɛma Ghana yɛ world class ne nyinaa wɔayɛ nso Ghanafoɔ sɛ ɔmo mpɛw tumi sɛ mfasoɔ ama so because wɔ kurom ha ɛne yɛnya Planting for Food and Jobs a agric minister kɔtena kea so ɛkɔtɔ bɔdeɛ ɔbɔɔdi. Agric minister na ɔte kaa hwɛ bɔɔdi kwan wɔfɛ etetu hɔ ɛna kaa denkye denkye whole Ghana yɛ agric minister akɔtɔ bɔdeɛ ɔbɔɔdi ɛkɔtɔn ɛwɔ abrɛkɔ a Planting for Food and Jobs anka wokɔ kuro bi a anka duane ne nneɛma ɛwɔ sɛ ebu so anam nua meboa ti Bawumia deɛ, mɛ to me no, based on my assessment and as a psychologist no, me as ɛyɛ examine no, wɔyɛ administrator sɛ o lead political party no wa, dabi dabi, don't me, because saa nneɛma wɔ yɛ a ɔka sɛ yɛma Ghana mɛyɛ class, me nua, saa tan na no ɔpɛ tumi no, mɛmɛka kyerɛ mene gya no ahyia mmerɛ bi ma mɛkan sɛ the only president a wɔyɛ campaign as an opposition president ɛyɛ Bawumia. Ɔyɛ campaign as an opposition president. Yes. Because nsɛm a ɔka yɛ no nyinaa yɛ nana wɔ se yɛka wɔ so wobɛyi e-levy afiri hɔ, e-levy na ɔde baayɛ, betting tax wo na ɔde baayɛ, meba mɛyi afiri hɔ, ɛna me me mo ma me me nwini a mɛte electricity tariff so wahu nso na ɔwɔ aban mu. NDC nka saa. Hwɛ Kofoɔ, Kofoɔ firi aban 2008 na Nado ɛba for 16 years ansa na ɔbɛdi Ghana bɛn yɛn bi amɛboa. Before sɛ Nana Addo ɛba na ɔ campaign a wɔn sɛ na ɔ campaign based on Kofoɔ nneɛma a wɔyɛɛyɛ sɛ hwɛ NPP yɛ wei, yɛ wei, Kofoɔ yɛ wei, yɛ wei, nti moto aba ama miame nso mɛyɛ wei, ayɛ wei, ayɛ wei, ayɛ wei aka ho. Bɛn mmerɛ yɛde bɛnwa no ɛde race no baton no NPP foɔ de hyɛ Bawumia nsam no, ɛde nana wɔɔyɛ wɔyɛ mate kɛkɛ. Sisi a wa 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 wɔyɛ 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 sisi a de wakɔyɛ driver, wakɔgye driving license no ama Ghana fo agyina atum sɛ ɔyɛ driver mpa. Ɛwɔ sɛ ɔbɔ dawuro sɛ ma ba mi pɔn ni de Akufo Addo yie yie ni yie yie ni nti mo ma mi ntoa so. Ɛwɔ have my new ideas when you vote for me now. Wa come on, because ɛ wɔ wɔ wɔn pa Ghana fo akyɛw saa tam na na NDC foɔ yɛ ka sɛ NPP foɔ emia Ghana foɔ, Bawumia ka sɛ Ghana foɔ sɛ ɔmo ayɛ adeɛ ɛna nti na ɛnɛ deɛ wɔn ama na ɔpa akyɛw anagya na ɔmpa akyɛw ma nti bi da. Mi deɛ nyɛ mi na mi de to no so, mi ne ka so mɛboa ana wɔn sɛ Bawumia pa Ghana foɔ kyɛw sɛ deɛ ɔmo de yɛ Ghana foɔ no. Ɔbɛpa kyɛw. Nti ɛdɛn nti na adeɛ a wayɛ adeɛ nti ɛdɛn nti na wɔsɛ ɔpa ho akyɛw tam na ɔmo wɔ abɛn mu a ne yɛ ka no ɔmo si o NPP ayɛ deɛ president bi anya bi wɔ Ghana ɛna ebi nsi wɔ wiase da, nti ɛdɛn nti na mo nua kɛyɛ so wɔsan pa akyɛw? Sɛ wapa Ghanafoɔ kyɛw deɛ a, ɔn sɛ NDC foɔ, Ghanafoɔ hu sɛ ɛse yɛka nokorɛ. Cos wɔn nyinaa wɔn wɔ aba mu yɛ kan ana yɛanka. That restructuring a amanfoɔ awu, wɔn bebree, me deɛ menim sɛ wɔn a wɔn wuiɛ no, wohu sɛ teacherfoɔ wɔ mu. Na daakye daakye bi, Bawumia ne Nana Addo ɛkɔto wɔn asamena do a, mma yɛbɛbɔ wɔn wɔ hɔ no. Saa program no a wɔde baeɛ amanfoɔ awu no, sɛ wɔn kɔ medo haircut no, anka haircut deɛ babafoɔ na ɛyɛ haircut, but eh, Bawumia ɛna n'ado ɔde haircut ɛba Ghana manyɔsɛm, ɛmi ehu sɛ haircut wei deɛ ɛnyɛ saa, wo sika a ɔde ato hɔ na aban de ne nsa ato so, ɛma nkurɔfoɔ awu, me nua kaeɛ so, sɛ yɛkye Nana Addo ne Bawumia wɔ asamena do a, ɛhwɛ ɛbɛhwe wɔn no, ɛno nti na Nana Addo na ne yam hyehye na ɔnso kɔ pa akyɛw no, wɔn akum amanfoɔ kwa, na ase wei sɛ ɔse ɔbɛma Ghana bɛyɛ world class a, Me deɛ me se wɔma Kennedy mmra na ɔn sɛ ɔbɛsan yɛ Kennedy vice deɛ a ana wɔntena na sɛ Kennedy ɛba a ebia na ana NDC koraa a wɔmeɛ mpɛ position bi ma no. Bawumia ntumi mfa Ghana nkɔ baabiara. Ghanafoɔ ahu sɛ ɔntumi nyɛ hwee. Wɔsan ba a oh ɛnneɛ me me se Bawumia ba a meyɛ president wɔ Ghana because ɔno me ne no gyina koraa adeɛ bia na ɔbɛka akyerɛ Ghanafoɔ. Deɛ na ɔwɔ ne mu na ɔka kyerɛɛ NPP foɔ ma wɔnya ne gyidie a wɔyɛɛ vice president for 8 years no, ɔnni biribiara ka. Saa drones yi a wɔka yi, eh, Ghana card wei mu nyinaa General aka no, ne nyinaa asi. Sɛdeɛ Bible no aka ato hɔ sɛ, eh, adikanfoɔ hyɛ nkɔm sɛ, adiyifoɔ no hyɛ nkɔm sɛ, yɛbɛwo Kristo ama yɛn, na yɛaku no, na wa, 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 nansa soɔ na wasɔre. Bible no ma yɛte aseɛ sɛ deɛ wɔkaeɛ no, wɔwoo no, wawu, wasɔre. Na ɔno nso hyɛɛ bɔ sɛ ɔbɛkɔ asan aba abɛfa yɛn akɔ, ɛnyɛ ɛno na aka. Nti deɛ Bawumia kaeɛ no nyinaa aba mu, nso Ghanafoɔ annye ne nsɛm anto mu deɛ a, ɛdeɛn? Nti sɛ NPP pɛ sɛ wɔn tena hɔ deɛ a, Kennedy bɛma yɛ tough time deɛ, wɔn ntumi nwini, but sɛ Bawumia deɛ a, wei deɛ mennye nni sɛ ɛbɛyɛ distance biom, ɛhwɛ nea ɛbɛyɛ kilometres. Mɛhɛn. Papa yɛbɔ meda ase. Ma memfa aseda mfa ma MTN. Wɔn de momo aba dwa so na momo no sisi a nea ɛwɔ mu ne sɛ yɛrekyɛ sika. Yɛrekyɛ sika nti sika no a yɛrekyɛ no na ɛwɔ sɛ wo nso wo nsa etumi ɛka bie. Ɛno nti yɛkyɛ 100 Ghana cedis ne nyinaa no sɛ wobɛ download ɛyɛ momo app no na wode adi wo dwuma. Wode yɛ wo transactions nyinaa eh amanfoɔ nya sika. Ebi nya 100 Ghana cedis a kɔkɔsi ɛyɛ 200 Ghana cedis. Eh, ebi nya brand new yellow business routers. Ɛna afei weekly draw no nso no ebi mu etumi nya ɛyɛ 2000. Na sɛsɛ yɛ deɛ yɛwɔ 100,000 Ghana cedis a yɛde ɛkyɛ. Nti remember it's not just payments o. Na anaasɛ ɛyɛ money transfer. Bank to wallet transaction ɛka ho. Savings ɛka ho. Loans investments ne nyinaa ka ho. O pension, POS transaction, Momo transaction ne nyinaa from other partner platforms ne nyinaa no ɛ qualify o. Ɛma wo nso wotumi nya saa sika yi 100,000 Ghana cedis. So your chance awaits. Download the Momo app and keep transacting and you too can say me nsa aka. Na mmom Yaw Legacy Artworks wɔn se fa wo ɛyɛ artworks ne nyinaa bra na wɔn ɛnyɛ ma wo. Wopɛ ɛyɛ picture frames, portrait drawing, pencil works, 3 in 1 picture frames, sɛ wopɛ ɛyɛ wall clock, yɛmfa wo picture ɛnto ma customized necklace, yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Nti wo necklace na ɛda wo kɔn mu no yɛbɛ customize no na yɛde wo picture nso ɛde atum ɛde ama wo. Wopɛ ɛyɛ iPhone covers anaasɛ wo phone covers nyinaa yɛbɛ customize ne nyinaa ɛde ama wo. Yɛsan nso ɛtɔn nhwehwɛ ɛyɛ shapes ahodoɔ no nyinaa bi. Ɛno nti fo ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Mr Asian yere ne shop hɔ nom a ɛwɔ ɛyɛ Dwinase yɛne post office ɛdi animhwɛ. Yɛsan nso ɛne Dwinase ahemfie no ɛdi animhwɛ. 0595 667661 anaa 0599 303475. Yaw Legacy Artworks wɔn nyinaa bɔ yɛn akyi dɔm ɛna ɛde dwumadi yɛde ɛbrɛ ata maame ma wo a minute na afei yɛ move on. Minute asɛm maame bɛyɛ mmiɛnsa bi ɛɛ mete aseɛ to make uh, political satire of your opponent ti mete ɛɛ me nua pɔpɔyɛ ɔpɔ sɛ ɔsere yɛ papa Bawumia na mpanyinfoɔ se ɛnto wo a da yɛfrɛ biribi political legacies. Political legacy ne sɛ wayɛ biribi a nipa ahu nso mfasoɔ antua wo ka mprempren naa mu. Nti me meyɛ very mindful, mayɛ political history kakra. Wohu ɛkwan no a yɛyɛ firi Tanor Bridge to Asanso Barrier 204 205. Yɛtoo aba 208. Ɛkwan so no from Tanor Bridge to Asanso, yɛ lose all the polling stations. But ebeduru 16, the people of Sefwi also sat down and said, ah, sɛ aban bi baeɛ ɛma yɛ road from Tano Bridge to Asan so barrier, that ban no, ɛsɛ sɛ yɛma no opportunity. Nti that political legacy no ɛbɛyɛ opportunity and a blessing for us 8 years after we've lost elections. Ɛno nti wokae a, wa woyɛ interview bia on Akɔntɔmmra MP project bi a ɔyɛ Tɛtɛ, Honorable Tɛtɛ yɛɛ no wɔ Akɔntɔmmra their background. Ɛnɛ ɛno akyi mekɔ matwa picture no, mede bi asɛnde, nti wowie ahwɛ na the current MP ɛka ho asɛm. Na meka kyerɛ no sɛ, masa, saa project na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ death trap. Akɔntɔmmraman no, Sɛ woanyɛ biribi ma ɔma hu a, 4 years along the line, amanfoɔ bɛhwɛ saa project no ato abatia wo. Ɛyɛ political legacy obi na ɛdi agya wo. Nti wo nso wobaayɛ no deɛ, adeɛ na wobɛyɛ. Nti sɛ Bawumia ɔtweetwee na me menim sɛ ɛyɛ politics na ɔyɛ, but nsɛm no a ɔreka no nyinaa, Bawumia ka no ɛne NPP foɔ yɛreka no, ɛyɛ adeɛ a yɛayɛ ato hɔ a Ghana ni biara de n'ani yɛ dɛn ehu. Yɛto aba no, unfortunately yɛanto aba ma yɛn. Nti mo NDC for sɛsi a, the ball is in your court. Ghana ni ɛɛhwɛ neɛ mo nso mo bɛyɛ, because si yɛka asɛm a obi aka obi ani so deɛ a, anka mo kan sɛ free SHS ɛyɛ possible koraa, ɛbɛyɛ possible in 20 years, but yɛtumi yɛɛ no mprempren ma ne yɛ yie. Mba yɛ wadoma seɛ yɛtumi yɛɛ mprempren ma ne yɛ yie. President Mahama koraa de ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ odwamfunu, nyɛ deɛ mo ka koraa ne yɛtie nso yɛsa ato aba maa no. Nti me ɛyɛ a meyɛ very careful on legacies a me opponent de bɛgya me, because that legacy na amfɛkye me political capital ɛnɛ no, ɛkyena ɛbɛfɔ ɛbɛma me political capital. Ɛkyena ɛbɛma yɛ political capital. Secondly, hwɛ, ɛyɛ a na ɔmo de sere yɛn sɛ Dr Bawumia se wakye dollar no ama apiatu. At that time na ɔɔka no, na ɛyɛ nokorɛ anaasɛ na ɛnyɛ nokorɛ? Na ɛyɛ nokorɛ. Dollar ni gyinaayɛ, nneɛma yɛ kama. That time na mo ka kyerɛ yɛn sɛ mawe nam no ma naka dompe na economy ne nyɛ, but Dr Bawumia ne NPP aban Nana Ado baeɛ no, within 9 months ne ama nam aba dompe no ho ne yɛahwɛ asɛ implement free SHS. Mese Kumase mewɔ hɔ na Nana Ado ɛba Kumase first time, mehu mmaa a ɔmatwa ɔmo ntoma ɛde agu fam sɛ Nana Ado ɛmfa so on free SHS tam ɛbaayɛ. Mehu ɛɛ ɛɛ adwadifoɔ a wotɔ trunk na wotɔ chop a ne yɛ kyɛw gale ne yɛ kyɛw milk. The same president, 8 years along the line, ɔbɛyɛ kakae anaa meboa. Nti me, I don't have any problem. Nneɛma a wɔn ka de tia NPP aban no nyinaa no, remember, the buck stop at the president. Finance minister nka nkyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ IMF sɛ ɔkae. Ɛnɛ o nipa na o interview no, NDC ni no, ɔde hyɛ Bawumia, but then they are stand to be corrected. Me correct no sɛ ɛnyɛ Bawumia na ɛka sɛ yɛnkɔ IMF, ɛyɛ finance minister Ken Ofori-Atta ɛne mia ne deputy, mia me classmate John Kuma. On John Kuma bɔ de ɔka no wɔ parliament, we are sovereign nation, yɛnkɔ baabiara. But ɔmo kɔɛ no, yɛnto aba ma ba ɛyi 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 John Kuma sɛ ɔmɛdi president o, ana yɛato aba ma no minister of finance ɔbɛdi president? Ɔmo kɔɛ na ɔmo hyehyɛ nsɛm no nyinaa no, president sɛ mo nkɔ IMF, finance minister go and negotiate, because sɛ yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no a, ɛbɛma Ghana ho abaabae wɔn kakra na yɛn sikasɛm no akɔ anim. Ɛnɛ sɛ wɔn de debt exchange rate yi program yi ɛde sere yɛn NDC fo, ɛnɛ koraa sɛ waka bi si yɛ ama nkurɔfoɔ awu, but that time no, sɛ yɛanyɛ debt exchange program na nka economy ne bɛ crash. Alright, ata. Nti ɛnɛ o mesrɛ, mesrɛ, ma me ɛndi yie o, ma me ɛndi yie o, deɛ ma me ɛndi yie, mesrɛ wa. Ɛnɛ ɛnɛ the current Bank of Ghana governor ɔkɔ IMF negotiations, ɔbɔ aba so sɛ sisi the economy is back on track no. Ɛdeɛ policy na ɔkaeɛ? One was debt exchange program a yɛyɛɛyɛ. Two, ɛwɔ yɛ gold reserve policy a yɛyɛɛyɛ. Mpakyɛ, woatem aseɛ? Nti saa nneɛma no a yɛyɛɛyɛ no nyinaa no, though ɛbɛ affect Ghana ni, ɛbɛ ha no kakra no, ɛnɛ mu na mudi so mfa so o. Ne wa na edi ɛnɛ sɛ mo sɛ mo na mo di ho mfa so. Maame, nfa aseda nfama atamafoɔ na nfa aseda nfama Pure Health Clinic. Wɔn ɛde ɛyɛ wɔn natural products no ɛde aba dwa so a ɛwɔ benefits bebree. Yɛwɔ ɛyɛ Kankam Bitters, ɛyɛ ma obi biara kooko ɛhaw wonya bi na wɔnom ɛbɛtu aseɛ, ɛbɛyɛ address wɔ menstrual irregularities ne nyinaa. Saa nso so ɛna wɔte me nka Kankam Tie Stop mixture, ɛno nso no ɛyɛ ɛyɛ improve appetite for healthy weight pain. Saa nso na ɛbɛ strengthen ɛyɛ the immune system na ma ne tumi abɔ adwuma kama. Ɛbɛ protect the body from infections by boosting white blood cells function. Malaria na ɛha wɔnum na atɔ ntumi ne die, ɛyɛ Kankam Tie Stop mixture. Kankam ointment, ɛno ɛna yɛde srɛsrɛ anadwo ɛkɔ akɔda no na afei yɛbɛda so na ahoɔden aba karafi yazo san sɛ yɛnya ɛyɛ Kankam ointment. Yɛnom Kankam Co capsules no nso deɛ, ɛno nso no.